bam di 2 dwa no empani se entwiwa kan hema no koche ohuribon wa ne madakom okay entwiwa no ya akokɔ akokɔ ba kan akokɔ entwiwa o kan hema ne se osori ahomache ana osori ano petututu no hakoye ne nioma na ye ka ohuribon wa aponkyerene on se ye fra no nyankontro ana ye fra no apotro no bisa eno fi aponkyerene no mu akuaku so aponkyerene ku no ye wo ba ko biam friend ohuribon akokɔ ne da so no on say akokɔ batan no ne medi nachi ne o yen so na bia na fa aduane a o titim na ne mananya bia ye dey edi enti se okono okɔkye sa ohuribon no de nam na den pa sa aponkyerene wo nso sa man ne nam den obe preset de wontimi tete aboane na nan kampese ne man wanya bia edi okay enti se akokɔ wonnim sa ohuribon wonnim na okɔkye sa ohuribon na da ho se or twen atete ama ne mane nya bia dia wote wana ade asa na koma de ne ma no timpani se entwa kan hema na okɔkye ohuribon a ne ma edakom na we ya sitna mu no o se duru baby kra bi simi kopa bia be nim be ye de nenam o bi ko fa de bi se okɔ akoton be fa no na ate woni so be ye dai obi anto akɔfa de bone ti wa hwa be fi na no ma ba be dakom nti ye bibia ye hwe se bibia ye bia ne tia de kro no ase na etimi e de mfa so pa bre ye de atwato efie pani atakrata se nyinsen mu achi nyene nyinsen fa senchi na ofa na yero fa na bonten efie pani atakrata ayi abo aknaman ebi no fo no odompo o se wok na krama ofa ne ho kani bia abonten timi kem kra na kra ndi omu ho agro o se eduru ba bia obo se no obi konyinsen ho we si na ndi we se ne won pe ho asemti ne so ofa ne yere a no afa na bonten obi adi adanse ye se wono ne fa ho nyinsen be mu a wono na ne fa no efie pani atakrata eti du ba bi na oye bibia manfam ma adanse ye mrem eni pana ne konti ase apa mo fa krata anto so na akoba asemu a wonya adanse die se wei ena edidi ho adanse wo baje bosen o ma ntwere bibia anto so akwa oni ni mi no be de no bi edi ho adanse ti fa krata ato so mpene se efie pani atakrata se nyinsem akinye nyinsem fa hyenti na ofa de hira ofa na bonten nyame adom a ye trans countdown na ebe foforo ba nyame nhyira mo all right dabusia ye na Kwame Agyenim Boateng Professor Kokoto ase na I think say for the first time what me producer Afia Beduka chire mo Facebook no na mo